now me say okay say na yeni ay fancy musa na mu nyina na mu krumu nyina oye patapa nyina no na bibi nti ogine na sibi so eke ene na obe huna de we me de minim dada na pani due matemante obeje di so oba mi fie be ka se bo nyina kire me nti me mpese be firi me manu ama ebusuan na te musa na mo onye nipa o obeyare nti ofra me se me kogya no ne enko kan asem no nti me ka kire ne so oni kan na me kɔ madamfo apia hɔ apia dan kwa no makwa akɔfrɛ na mena kwa akogya me kyese musa na nkasa nam hɔ no me ɔno nam kora no nya wo betima bukom my lucky o ni hu my lucky for this tank ma ni hu e ka masa sase ni hu ubeji di se me yama dwe se me kɔ ne na kɔ fight na so pa empon kokura ehurita na wo fu me yese ka meboa ya brafi meta na chi de se mi hye be bia me no mienu se no na mo kwa papa keke me se nka musa nka obemu agya wonan nka obetia ba kopɛ obegya wonan my lucky o me kɔ na kura ma musa bɔ me minim me tua home nansa na me home de won ne se ye kana se sisi me bom pa se bona wo tinye ni bibi cause bona so no bibi won ho na wonim se ayi musa ni suma na wode ya yesem a wode di sansem oni nyina se sa bedi bona ho enu ana ma se musa ne ho pere no a ne ho dare no a ne ho papa no a odre mi kade adwa to aba no ne se nko beba anke de sa na musa kukumba wo de ho ben no obedi ka confess wona ye ne tamfo wo be ku abrafi wona ye ne tamfo obefiru so wo be ku abrafi ma no enu se num so no na me koro ara me tu kwan hona nka obeku ho me fira ko manyapon no sa wo anim sa wo mpana ani abrafi nti wo nko oba wo so woni be ma wo beta na chi o ya jai nti nko oba wo so me efi na komesrawo se musa ko friendship bia na meeting bi se ye ko hia na ye ko kase mi a efa sa musa ho a mo me frɛ me na wo enya wo na so wo ware abrafi ma ya jai yo ene edu ha wa na obete ofa ra fonde papa ya sama musa betu na kai ya no dwiri mi ankasa na mi nim se musa beti mai sa woni ben pa le tikam papa de ye rampo minia ba mi apia de ye a wutumi kunwo na ni nyina mu no me gina ma no so ni mi nua bari nya da wase se wa ma ka sa ni no sie nyina ka yehu e wunti ana ama musa abeka na nu mosem e wofia na ade musa ye no eye me ya na ye me kra ya yi pa ade musa ye ne die siraw yimpe bi fa ye musa ni kwasi jalo sa akwa amemra no ogusu kasa na mpemfo antia ka musa fa ne boni minim sei awie ne huni nyina samna so na hameso ofa asemu yantra so bibi ni yenye sirawa ofa sorry na ye bibi o na dia musa ye de enye se wetime di bone wa hye suma se di bone kese se ye de ahye me se me na me yes ade no wa bra minim ho hwe ofa titi a ye de me fam wo fi ha ofa ye bibi o me wo fa asefo ne menua no ene me ba obi anya abotre ama me asem na aba no me ebra me si krom ha a me bura fi no ene me hu asem a esi wo me fi kuro na so man pentem anya de eseme ade bia ya ye no wono kwan so na me musa yese bia me suro no amfele no ebra wode na no ka asem na me kunwe pe na de me pese ye musa no eye no na mumu ni ani musa no so wo hu se bibia ye no munya botre mame mema musa na abo no ho no no eso what the American tofa munya botre na me mu wofa menye nipa a me melu
ana na ma ye din ana mete wo no minim dia ma ye why just relax mema musa ono ankasa ohunu ho a ohunu ho mema na som abesom ye mfie bebere disa ye yakoma to ye yem ana mo bia mo beka no na me meti on kama akoma to mo yem ana baby aduro no minya fama mo na mo nya ana bla na same na woka sa kofi woka asai ose bla wo fa ye bibi na ye bibi ede na woja amaye ebia dia meye no eko slow mama dabi eye slow motion nti mo nte dia meye na se tie bia mo de mbetimi aye ne gidigidi ama de besiesi bla wo wa ye ntimi nsa wo no nti ye do be se mo nyina mo da me dia mo ntie dia meka na me de noama egu akwam ewo musa kwa ya ngbo muse wo fa maye musa no mo ankasa ba mam doza ima asana sisi agina ho ye de ba asem biem pa na pese ka kire baba hwenim guase wakogu ye hwenim guase pa baba akogu ye ho no mo sisi amenu mienu na ye widifuo menu mienu na ye widifuo ye widifuo kire se ye kunu ye ade ye ntimi anka nkire no nso ye nim ade a ye kunu ye no ho hwe hwenim guase wakogu ye nanti baba mo senti daben pa na wo sua sa de we sa wo de we daben na wo de wu daben ana wo ya sa de we awotimi akuni pamienu mu ya adan ana na wotimi ya sa na me meti ya minim se kokko ya waji akanta so ya na problem we wo ho oko na me na metana po me da me meko slemo me timi ntana sa nim guase we hu anye dro de nka mewo anka jani mo nka nka me nka wakume kofi me ya biri ko ba bi hu hiam so ba tan ro sa fu ni hu sa ye enne no mo se nipa hu papa wachi ni me kwa ya de na wo wa mama nkwara mba nipa hu na beka che na wo nipa hu ye hu o wi ase na ene ni masima mbeka kula wachi kwa transit yemi o hwe nipa hu kofi ma honya ha mesewa me ya quick na me ko clear me akwa eji me pepes bi o ni masima mbeka cho kwa nya abotra transit yemi me papa eni minia ami apia wo no mu ye na ye de share me nua mase wa musa mi papa reso ni musa na etimi kum papa kum nua ami apia musa na edi se adwuma no wati dabio ibo na de na wo se musa tembi die kami hu jamu for free akeke baye o fa biem for the zero imagine you so wo buy what say yabo ama say we be yam na free efia o me ekope ne buy no si nya abotro ni ko obefa so ele say wo ye musa no na ekum papa kum nua kwa me apia musa no kana nu nsem wo kana nu nsem wo fa wa ben hwe o fa me nema na ekoso wo me side am de tu wani mi no wo ni so fa so wa ma me waso wo tese dan wura na kura aba mu wa sabe peka krama mu fie ho so menje kakra na dodo bi wo mu ni ade nam de asowo sa issue no me pa wo fa ho fa ni mo ka kire me ade ma oje ye nyina dan kwam sa me ka kire wo fa wa ben papa je nti ate ha no enko biem no musa na sa wono na edi sa mu asem no hwe se na wodi ni re me ka te o si jai afisa akwa na kura hu no nyini papa sa akwa na wo hwe nim din a wo se wudini first class hwe undi we nim na mo salomi no wonyo wo se wudini first class na se mo fa oba ya mo fa ne eyi so no ana omo ne yetra se kan ye kwa ya adwen se
ke be so na nka e bibi na mo fa so bi ni abotere ma o baby bia se ne ye ono a chi ne do no baby bia nya se ka musa no kura no ko bu du mbedi no o kum papa se kum ni abema AKYIRE ono adwomanu nti na me na abohu ana ofa me ho adwen o me machine a maja be hye me gat we musa no ofa me ho adwen isi ade otimi nya hwebiem o se pe bibia no se me hu ofa na me se bituma adwodwo ne na mienu ana nka nta mienu no se adwodwo ba ko aka ho aka nsa ba ko ti wo twe to ase ni nyina na ba ko ne di akone aba na ekoba ekwara nka me se na to asa esu wo mo na dam siraw yekuru no swa obodam sisi na ko etwese kan be ma bie ni kuro yi omo matwa peteshe atro no do so se ye ne ya fisika no ene ne kure siraw wo se sika ba isi abedwane ene ne kure se midwane so ho tudi enjodwo no ya dwodwo na anya o twino to foma ne hu tan o yetumi di ne ho fa o kakra se oba ya bedi wo nti na ya so onjodwo no bu ati no bi ne se so oba no ba o ze obu onu mo na ma no hu oba ne sa pe wo sa dwumoni abantrim oba no so e ka hye yo emum de boni o de die ne de ne yire ne kure ne yire no na me ntase se ma kasa na no omu nsura de akwani hu oba kama se oba fo free stream on ka se baba yankuri Mesi ka baba yankuri ejire kire sa trate chima ba kuma se e unia se se die e pese ma de ba fie kakro di mesanka ya ka ba kuma ya ne ma ya uti kroma bokro no apanda oba bia mpa krofo literally so kru na bo graphic mo no jasa usuba no ne pa adwuma ye asase na dahe we wo de brogu so a ba letan ka wo twate Daddy. Obet na abua me no we pie se dada. Me gusu aka aka no me. I'm sure that day na yi. So akoko kapito. Upie wako num kapito. Yo fi mi aka krasa na ba no machi. Deep one side. So oni ye nyina azasa. Maybe yes see awa. Ba wi ase Ade. That's my. Maybe my baby, you know, you say you, my baby, you go to for a reason. Then I see. I think somewhere. Then I see. So, the madam for coffee. Coffee, Ben. You have coffee. Coffee. Coffee, papa. Any coffee, ne brother, you move free me. When you go home. What do you mean, sir? You? I said, no, make a little baby, make a cuisine. I was saying, sir, why no come? Okay. Who says I want to come? Who couldn't phone? Who couldn't phone? Me kuno be. One dis anya mna sem no krumu anum se owi osade na mama na beti so. No se wo ka me kuno. Dan no metie ka se me kuno no anka me nja wo na kumie ni wo ba bo me. Ene da oti aza me kuno. Works no. Hwesuni no hwesuni no. Ka se hwesuni no. Me yes ben. Nti ono ye den. Ono kuom. Kuom just for nothing. Huh? Na akura otini baby a wonim hwe na firi akura no na yedi be yie bo no force yedi be yie bo akura yi ya samo akura na wicked mimi musa de dada o baba musa no ti sai akura na sa mimi ne fit musa onyo musa na wo hwe ne ha no woni me ye me no no se chainsaw blade pa na yi no okoto aduro ni nya ono a se na onu no di nsamone na aduro ni nya ono a subhanallah minim de so no ku eja ni mo minim so se satan da bi na unso ma me ntimi pushi na me ba na unso me je o precious thing to him sande wo be shaka no ndi si ananka me na ma nanka pa nanka me so me da ho na se ntina da na me ka cho se ye mpe ba bi fan bi face minim no wa bi
Papa Musa tia me count nine Baba Be Musa. and the woman Casaran so to me we to money for your horror. Na be ma say, winim say be ma ti say no to me the chief from no one twem teach my aba do kromwa. Na say me ye de me ma na ware. E ma mun sura de. Ye de me ma na ware. Hwe ba sam wasem na we ni ye hwe ma ne nkosa akwa wo. Ye hwe ma ne nkosa akwa. Do say sunsun asem ba oboa. Hwe enfa unko for mo asem mu o mesira wo. E don hye. Enfa unko for mo asem na Baba Musa na onamo no. Wa ben no onamo no. Wa ben. Me nim de dada so no kun. Ejam enimo. Nanso tata nkra nam sa ware me ware no ntim no ntimi enkoka. Me koka kire hwan so. Me nim dada so no na kun no. Ba me timi koka. Me sira you hu fi o ma asem mu. Enti na da no oba ha beka o de twen na be na me ka cho say yempe baby ndwa ni fa. Mame. Ha ho ne sa asem na wo ka no. Na me this time no. Baby a me twere no. Ene nipa wo gira me chi bom chi dom no. Wo ze hwe. Musa na mo bi say akola wo. Musa is a lucky boy. Musa is a part boy. Small boy. We nim do gira me chi. Wọ́n lè jina we chi. Set na ho. Baby o. Neba ni se no mu so no kun no. Ba ne se no mu so no kun. Se me ka sam chona ototo ayam pia na me se do gira me mechi sa gira me nim no. Me kire woni pa wa ya ka ka no to. Ena Musa no o kana no nsem. Ono ni foko ba yewu. O kana no nsem. Wa. Musa. Musa kana no nsem. Musa no na mo hu ni se ni mu aha wo. Woni mtumi ekura no. Musa utumi. Ene bese no kofi. Kofi wo fa no hwala tabae no. Kofi no ko tie nsem. Enye wo nyam ka kire wo. Wachi Musa wiagede ma Musa John mo kana no nsem bia. Ne pie ono an no nsem asem na me ka kire wo no. Ha we, ene da fo be kasa o sem ne ko fa kwa bi so. Da fo be kasa. Why are they? Panin fria. Yene no kreko fi wo fa no abin o. So no pa na time wa wo so wache no. Funu no dem. Ame. So mo ni ko ho ate na zongo shi. Oh, ene papa na ben. E we dey yesi angaza. Talata edin. I'm seeing frost. I will enemy with Jamie. Trouble and oh, Jay. Makacho say frame talata men pesa Jay. Jaquano. O said that na bubu Jamie do kwana dikente gu ko mne se waba santim. Come any better papa? Yes, say dinis. Dem de for kwan he be Jay. It one more be amakunedu. Amakunedu. Na judu. Ajua idu. Jabora. Nyimene no kure nie. Me de makantam se asem bi e fa Musa ho de comment na mu bi. Me mpe o hawo. Me dwene me ho. Se nyo pa to nsa fra me akamema. Madama. De na za go bi. Me frɛ mu a etiawa. Wi ase. Twema mentwe ana ma betwani kora boy. Watime wakame. Emfa hwe me wi ase. Me said ye na makonta etiase. Na menua bɛn. Omodi wom koko ehye abrantie yinse. Efe boni ni mitirim obi a ho. Ne mom no na me pese yie eto yie. Asɛm ba yi nyina wo mo so aboni nkuru na me makomam eni mabusuam nyina akomam no ya di asɛm no akyɛ no mo sa abrantie no se boni bia ni ne tirim efa ye ho eni menua eni me wo fa asefo ho a koko na ya ji ye no mfa so bia ni so se ye beje ya sade koko no asa hye ne nsa
no wa hwe kokoo no ne condition ma konta ene me nua ba no ene ne koye no wa say di so pepepe na wati kokoo no o fa na chefa o de ne chefa so aba suma yesiwe aya ne dia men fa nya hwe me pese wo sa fa ne suma no de ko na de o pese wo de ye bia no de aye nti me frɛ mo a ɛyɛ wɔdɔ kwanso nti na me frɛ mo sɛ bɔne bia ni ne tirim ɛfa yɛ ho de a nso bɔne bia ɛni me tirim ɛne mabusua tirim sɛ yɛde kokoo no ɛbɛsa ahyɛ ne nsa ɛno anti na me frɛ mo musa ɔso a ɔsɛ ɔgya biribiaa ma no akyɛ yɛ musa wo sɛ busua yi wonye mu ni twaka bia wonye mu ni manso bia bibia wotu akoma mfita bibia ni hobio wo so agya bibia ma ka na ai bibia woni hobio magya bibia na yenso menso na se ha o je are ndi wa fa mama de kyam woni hobio o man fa woni kyam kyam woni hobio bana o se bibia ni ho o me fa na ade o se be fa wa de ko Musa agadu sɛdeɛ ɛyɛ asase wura ɛfrɛ wa wɔde tu wani me wɔ ho asɛm kakraka ɛho asɛm kakra me wɔka ne sɛ ɛmpani sɛ kyɛmfoɔ ɔsoma wɔ dukurom sɛ kɔte ahaban berɛ na suro bi anim kyerɛ sɛ ɔno a ɔbɛyɛ obiribi no ɔno na asoma wo nti hwee ni hɔ na mmom sɛ kyɛmfoɔ no hyɛ adukurom na ɔfrɛ wo sɛ bra bɛte ahaban deɛ a wosoro akyiri adeɛ yi a na wode di nyamena asɛm yi a ɛbɛdi ne hɔ yi ɛna sɛ wɔsan de ama akɔ yi ɛno nto susu sɛ adwene biara ne wotirim a ɛtie abusua yi ne ho mporoporo wɔ aba abɛka me musa na mmisa wo agadu ahyɛm deɛ wɔ abusua mene hyɛ deɛ wɔ ka hyɛm wɔnyɛ me dɛ adeɛ wɔ deɛ mafa ba no wɔyɛ busua agyapadeɛ mamfa ndi bɔne ahyɛm ne wɔba no wɔma ne basha nti manyɛ nipa bɔne na mambɛfa hyɛ mafa yɛ bɔne dabi wei wamfa nyɛ bɔne afie deɛ afa ma mafa bɔ me ho ban mamfa nyɛ bɔne wɔyɛ hyɛm ne wɔba nti ne wɔbasha te bɔne wɔ ni hɔ musa kana ka biem mpani si sai danko ɛna ɔkon danko fidie ɛkyi aboa bi ani sonko egya no a ɛwosu a wosu yɛ ka asɛm yi a ɔmo de usuma ma wa yɛ san de afuo na ma wo ama akɔ akɔtena wura mu hɔ no asɛm ni danse atwa bi yɛ danse o meme kora na me so ma wonya asase no emire bi asɛm yi ho bɔ a wobɔ me minim na nya asɛm ketewa enti sesi a wonya suma asan akɔ akɔtena hɔ yi wonkɔnkɔyɛ twɔmpia ɛnsa ne abusuan ɛmɛte ntam deɛ ɔho hyɛ mafihire maba deɛ suma wei mafaba makɔtena hɔ no hyɛm bia wansi no wɔ ho hyɛ sɛm wɔba agya ni mu mafa tam deɛ mafa kokoo no mate mafa sikabra wafa me deɛ ma me saa tam wei suma ne nyina wɔ hɔ hyɛm bia wansi nti suma no deɛ mafa kɔ deɛ hyɛm bia wani hɔ deɛ mba yɛ hyɛ deɛ fresh mafa agya ni mu yɛ mate mafa ba wafa me deɛ ma me no mba yɛ saa hyɛm bia wani hɔ yo bona sɛ mabisa no na sɛ ɔse bibia ni hɔ deɛ a meme deɛ me ne hwan sɛ be me deɛ metafere ho na memene me yie yom nti ɛna ma yɛ nyina atwa ahyia nti so ato nanum tuo sɛ ɔne mu abusua no bɛtena na wahwɛ afuo no sɛdeɛ mea me yɔnko ɛde maa no a ɔne ne hyɛ aseɛ no deɛ a me nso menni hwee ka meda mo nyinaa mo ase sɛ mayɛ asɛm yi mu adansefoɔ me korɔyɛ ɛna mepɛ watumi waka me ɛmfa hwee ma watumi bɛfa no adeɛ kɔ ɔse bɛfa kɔ je matum bɛfa me deɛ sɛfo agya padeɛ no a w'ani abere ho no afei deɛ asomdwie aba nti wɔde w'adeɛ ama wo sɛ wo sɛ adwen biara ne wotirim bia wɔde w'agya padeɛ ama wo san fa kɔ ne kɔtena fo mu bonga mapa hyɛ wofa wo kɔla no wofa meduro no kɔgya me obi fa nkɔgya woyɛ bankye bɔtɔ obi si turodom ato a ɛnyɛ wo a w'agya padeɛ wɔde ama wɔn no nso gye sɛ yɛsa kasa ho sɛ wɔnyɛ hwee meka hyɛ adeɛ menka bɔ fa w'adeɛ wontimi yɛnsɔre ɛnɛ agya bɔra ɛnɛ yɛbɛsrɛ kwan
Come on. Baba Musa. Yanko Musa. Kai. Musa. Are. Baba Musa. Kai. Are. Baba Musa. Musa, me casa me ma. Hey, I just had your bonny wood in my man. That's just how to yi. I flew with him on. My husband bonny wood him. Baba Musa. Hey, that's Anya. Keke, you best ya wa. Keke. Hey, Baba Musa. Keke, you best ya. I didn't know I am. Hey! Bonga. This is Wendy. First away. South your bansum. First of all. Hoi, bonga hoi. Walk up. Would you also dream bonnet be show with Trimusa? When you free with Trimuda. Daben, best daben. Daben pa na bejai. Young quick. Wiase hu. Hey, wiase hu. Musa pa. Oh. Asema prefa ka to bi ya no kure. Pre kuku. We are no so many. We are no ne Musa na prajo. Papa, me no one come. To see pa when you free. Say me shia pa say wo Musa ma shia. Papa. Wetin no me akọ. O kan jira. Di asama. So no won komo ti. E dey buy komo. O dey tie. It is a shia pa when you free. Wetin akọ. Papa. So also no won komo tie na. De bia me no won komo fititi de bia komo. Di asama. Papa. Say baby anyin sen na duru no. Man so bae na me ka kire no. O se oni mi ye yi ba ko pe. Nti no anya dia obedi. Papa nka wa koye peni die. O from memu an ba. Na do to mo anima. Papa o nse kura ye wemu die. Obi akokura otumi jokoma no na wa wo ye mba. Ti papa o ka kire o mo na ba ko gia. Nanka papa so on hwa akola no kra. Sanga papa wo betumi ahwem. No ahwa akola no so aka. Papa he onyun kra o de he ade o be yiya wo no. Me de no kra beto papa. Tuno ofa keke ba. Yanko papa, o ti me mistake you. Ubo nipa unyame ubo nipa na sa nyana sa chai tete tara sa no abu bia keke Papa no ni mhede mo kan mi so fa metu ani woni ye Papa Papa Unko ga ganchari No, Tiana make us a rich and away film. Say bomani trawai. O kwa ka kire no. Ye de ye no ma me no woni buafu. Nti se ye bepe kwa bi so ya pa ne chewa. Ye pa ne chewa za. Wa sa ni ne di sa nkomo no. The baby adru dey my bro. O kwa. Papa. Kwa ka kire no. Why?